then I saw until the old honor. It is a Breman Bemohono. Yaman Central phone call and Nim Sanya Hotte. Chilache, you rawa what to say. What is Central phone to me, Coho? And any penny and a coho. Away any Timmy Coho. I have one at Timmy Bemo. I will be to send me stay. Menema Bushia, sir, Menema Bushia, Timmy Coho. And I will do for once no one panels to be Timmy Coho, and any money penny and Timmy Coho. I this year no, a bit baho be some mabo. Now, Sabbath about the CEO for an Asantehemaa, or to walk about the I didn't know you Musia or Hena. I am Musia and I draw you. I am a person who was all Biabel say, Sieno. Yatise, Yadia Yatio, some of I am for months from Sunday anymore. Namodo Motina, when you are so Musia and cray. Omoboa, and this yes, Catanaso, Atoshona, and the met Bushon. Eti, Opoku and it's a such my prampanum, and as Santino Mokunya, one or Muna was here. Set your one at the study of Wakano. Na and Panifornia said you see what Eddie Scar was a toss of soy, Yaposonia Apostle. Nanso, aha, Nanso, Nadia, once a Nadia Bibia assassin. Tinadia at Netra that can be a minimum. And I am fine young Catano, so yeah, a poverty be near the Atosso. Teacher said, and Panifor Modi kind quarter than a quite young woman. Oh, one more dear, any idea car quantity, said, yes, and I can't cast and Castellano so a new what they say. They say, Ghana ready, the chef from Moboda Rose. Ya wada na jo amaba kwa kwese no obi ampie se obi yamfu so no opie na munu a moya ne de de na mbaye no kare de ne ka yekum ni pastor ya cham ni ba boni fonti yes ma obi ampie no se said de otu fo me fa ni pa antie ono opedi pa onto fa ni pa ni ba boni fo no ntina se ma obi ampie ni kwa obi hum se ekosie ni kwa owo obi hum se e kwa kosie enti mu kosie na mo de ne beto health mu se ne ye kosie funu a yesu ade ne to ambulance ni health no sa na aya ne sa ne mo de de aben no baba ko pe e wo kosia sabanti e ma onipa hunu bia e hu se kwa kosie mo mo di acha ya mo kwa ya mo do so be nipa 150 aya bra ma mai ne e ko jano ne nipa ya so de wura e fie ho asie ho de e fie mo siri ti se fie ya e fie ka se te sa ana fie ya na nipa ti ase kan ya ko ko ntimi nwa etu ya ho na by mistake ko ra wa wo be kunu a ejina je oya ku le mo ja ejina je awojo ho tinye na abade ya na enye obi ne kuma ntwi obo asi akon na odine traje a kirema da ho no mo se yeso obi ampie ti wo be challenge na be pie dia ene over to you but ena o cheche wo se yesi mo obi anko na mo wo abeje ho chinye na abedi achi akwode na wa nkasa na ope omoja dodo achichire ene ye di nsuo ebe frem ade amawo etora bia ya de ho se mo ba na mo di nyanya agugu mu ko mo ahemafo ni bi eno betimi asa chie ye mu kakra na se chie no no ya ai kurobi so amamre sa wa hemfo no obia woni bibre ahemfo bia wodi bia wode asem totumfo a woye aha yen say abramanfo ye na yekofa no adini twa aha nyina hia ye todwom edidi nachi anajo da suom no mototo nwom ana anajo da suom ye bekwa akwesi abrewan ye de nwom bedina achi akoba antema ansa na bantema fo je mu de amaye meba o bantema na mudi kan ne ko no bantema ho so ye sie ya na ho so de na mo ye ho de sie mpanimfo no etu opa de se de pa ho e ho ayema ndi ababrema ti etu me di motel san kwasiafo ya akwa rukwa mu ye de ni aha sa nyu se no akwobo so yi to kire me moto de se oya mu ye de ni a oye mu ye de ni oye kwasiafo ya akwa rukwa mu ye de ni ayeye ni ye rasta yi ni esro no onya ye osaya ni esro no onya ye oya kojo apochefo onya ye edi wo chi aturo beto santre mo ye nso obi abramanfo yeso no ane
ewura osai asama wa nwum ni mo no munsuro bia gina na se tutu nsuro bia se tutu ni nsuro no nsuro bia e just kwasiafo enkwa ruko mu yeden na enkwasiafo na mo ka no mo de hwan no na anye from mo achere nyina ye nsuro mo so bia na wo ye bibia ku nsuro no ono kwa na nsuro no eti chese mo bremanfo ne de mo wo hu tumi se mo ka se mo nsuro ohini bia mo bia fa no bia e be bu wona bia na ne pese bu ho ko san kwa na nsuro no yo ene ya da mo ase papa se mo achechie mu ache ya me ya te ya ho ase na na nya me chira o sha pa ma me da mo ase papa na aka wo kwabra ka ase ba ko bi ma me na me pese ye kwa Asantehemaa fi ominu se bia woni mo kakra wudu fie wonu ma ebra o te ase na me ka no eye na ti ye ne ye enti wo hunu se Manhyia yi obi ani abre obi a hye tuntum adanse kokko obi ani adaje kra ahase aye kiti ahemfo ni ahema emre wane nkokora mranta ne maba wankwada nyina na mu bi enje se nipa yase enura Asantehemaa ne mpanifo bebre baaye ene dai onu ankasa tutu ni nai aba na ye nyina ya ba ba ma yewura oti kokko so ya akọ ne santi ananum nyina etwa hia sabre na ananum ewa ha mo adaroma yada se na na nyame hira papa eye na na kyensua man hene ne kya mepani ne no ekasai no sabre de wadaroma abusua na Asantehemaa ajoa yeboa agei meje mu ama menu asamsiri ke nyame kye na ono so bia wo bia watimi asom na watu aso yada mase papa mugusu a mo hwa yen ewo Kumase Manhyia ahemfie sese park kase a yele kwaso so no na megina so sese ya mo hwa yen wo hunu se Red Cross for ewo ye nche ye chipe ya omo so ayi adwuma cadet for wa ha scout for ewo ha say ayo mama ne ya papa enkasa kakra papa wadaroma wo pache fra wo say afram nana kwaku so ametoso me yasa nana kwaku owusu ametoso me yasa oh nana kwaku so wadaroma pache wo dibre bi wa ha otumfo Asantehemaa me pani ne achia me pani no ne odibre mu wadaroma cheche ye amani aba na nam kwa so ayaba ye nya hu ye oh dia ma hu na dia to aso ne enura abrewa okwa yarebo ye ka so okwa yarebo amani akwa so no Asantehemaa ne hododo no ama enura ene de ne ba fie Asantehemaa ya amani eme ebie no so eja se otwa nani ahweba enti enura ne de ne to mpam ya amani ene edom amampanifo omampani kra ba bi na ye to aso ene china chi enti we Asantehemaa ne no ya fra ne dotiye ne ye nana wadaroma wo si otufo achia me pani ni wa jesu otufo wa achia me pani otufo wa achia me nko asen o achia me pa achia me dumienu achia me kwa 12 dumienu da one bantoma ene ntem eka wa ye du nan ane wa achia me wa anwotwe to cha otufo wa achia me aduonu nan me ka sen ko hini bia na ne chia me ba ko achia me aduonu nan na bi nya adwuma ni bi Asantehemaa achia me no otumfo bia ba obocha me ende fretete ana Asantehemaa wabo na achia me sa bebre nye nyina na ebetima ba ebi nso be free ne yesi obu onso free mu no yesi na na ne yedoso no ntino emre bia adwuma bia se fata se ye de som Asantehemaa no yetimi ye it obi ti se kanta nkranchi ono ni dibra ne sen because me so ono so ya also otumfo Asantehemaa chia me na chia me no bia ne se de ositi obia ne adwuma eti mu nyina sa chia me ne ana da ya no Asantehemaa chia me achia me ne enso ase pokwa agema awon na ya achia me ne ane won panimfo ka na ho achia me obia won adwuma ane wa achia me wa awomo da achia me no ane amanyi ne nta etu omo na adwuma ba ne yesoma wo mo na ye omo de soma omo bebi si na o se Asantehemaa ma estubofo ne ade cham ne afna ko ne ade chia me ka wa omo na da amanyi ne achia me no ane otumbo nta ene mobile phone technology abawi ase sa esom no eho da so hia ene untimi mfatetefu emfre ohene bi sa Asantehemaa so ombra otumfo hia ohene bi amanyi ne na bempa soma ya kofra na mani akwanso dabi tetefu de se na anu ya na eba eti se eba se otufo tena asese ya na obayi a achiame ani achiame wafo ni nyina mutere ne nchai otumfo ba achiame tinifa so a eni otumfo achiame enti nkonya ni asa omo na mo sasu fi ha na bana yo ya ne ba bia ote ana achiame wa no so kan ho ana e wo hin kwafo so mukuta achiame poma etan ya nim chia sa Asantehemaa betras
Ati obi usu kita saw the tiamomo nche. No ya linguistic no scarf. Eno ne poma ati animu a ede kire sa santanyene abetra senti acha me poma te ani. Otumfo chia me bi obebo no bia no o ma ne poma. Obi a won chia me so dwumadi a odi. Obi a so ba bi okọ. Ba bi wo obi nko. Ba bi wo chia me bi nko. Eto obi a ba bi a ni tumi no kwapem. Ani dwumadi a odi ne masantanyene. Tobi a cha me poma nko. Otumfo ba ya ne hu sa hifu bi kanu ana bibi ede do mapampam sei asa eche. Echem no. Acho omo so madwuma ne sei. Omo no sabe santia amanie mu no. Ono echem no ane omo a omo to papa no. Ana omo a ade teta omo mo maso no. Omo ye nsaniyefo. Ensaniye ne da ubo. Santanye ne tete no ono mo mbo dawuro. Tinsaniye ne no oni da ubo yene. Ate ye da se papa. Enti abrewade ye no Nyankopon ya adoma echina ani china echi. Nyankopon adoma nwumre ene ebe ofusom ama no ha nipa dom ne dodo ni ti otumfo se nipa be kire so ye de kwa asonde ma kase de ko sensi France na mom nipa dodo no bia na obi akotwia fo obi so ama sebe obi akopra ene ma yeru ase sebe ya mframa na bibia be kama na ni na no mabeba nyina na no matwa no ho ahia sanso otrase a na nko a ye nyina ye som no na ho no so nya nipa nyina na betima ko ti anya ufusom ma ye na Asantehemaa ewo haya sabe ya habe hin hai kama ye wi a na de ne ko bantuma asana atoa so de na ko bremo se du anajo ne ye kwa ye ne abre sa mra ye ko tene te sa de ye kosa enti obi antwe no nya sa ye tutu a ye ntomfa soro bi afi ne ye to fansense mu Asantehemaa ne no enti na ti se susuan pass obi tu kwan no wodi no aba betom e ka de na bedu kumase anajo da suo mu a mo hu na mbabo ne tu dabi obi a ni wa ye kasa ne santanyene kunipa santanyene sa amane ne mfie be a numu atwam na ne de amane mu no ye ne sa ade kasa na ato enti ye mpasa wo be ye sa wo paade ahwe na memma na wayi wanim enti ye bokoko na mum ye nku obi asa ya da se nyame sha ayo abusuafo meni aba eye adwa prebi ono so aka adwa te sei nyame na do na adwa wo bam ka so tutu dancing kan aba ane dancing kan wa hwe yadwuma ise de eba besi edi atenantwe ekwani aba ne ade se me di atenantwe o ane na wo de ro hwe mama ho achiro kafra awa munu ho kakra metia wo na wo kumasi adwa eno na me bisa Isaac se na preparations ne koso na ahoboabo na ye koso no na kumasi te sei na yesi wo kumasi anansa be na motete ye ansa na ye ne ba so yo adwa medase yesi ne de esore bebre titru ye kan se ye nantem na eda ye nantem no empanimfo hye da si sudua se eye yawada nanso empanimfo kan ye no em se yanti ase enti ne yadwen se efri juara ne kopem yawada ne ye nantem nanso empanimfo ababoncha be kire mo enra yawada no nko a eno kra no mo se efri anwumre no sia ne nonso mo ekro no sa bre na hima ye koja no kra ma na kone kra eninti o wana pane de obetimi apie na mmom stores ahodo ya eben krom hanom na no so yesi ya tutu ya nya adwuma na eje se wo awo dwa bi a obedi ne aduane abetoto kogu fie o ane de obetimi ata kogu fie ba obepie ya wada no obepia no pa obepia wi obepia dwumre no na mmom memu ne no nsia no na wadu fie wone wabusia ne nyina na wadu fie na fe amamre no ni bunu mu no eho na ne yaduru nanso so wahwa yesi aboa na no wakora na woni di ntwa asu amamre ne yebo bebre hu da ro nanso nya ni nyinara ena mra ne ma ho kwan se ye fa to abonte eni nti so wahwa emra ne ma ye ho kwan se ye be ko ba bia na hima eda no efri se wono mo na amamre ni bunu mu ankasa no ewo enti etimi bo bebre hu da ro nanso nya ni nyina enti saa ya woda na adwene die wo ye hwan ye ma mo ho so ho ye ane adwa wakasa mo nyame hraw ena wo kye mu no se eho dawuro ne de yabo a na se de madaro ma ba bia gyina na poso hima medane ma menu asam se de nyame kye na ba bia ono so gyina no wasom na wode nkomochechwe no ato aso amaye yada masi bebre wada mo mo nyina mo nya satale ne bisa no ase de odi ebo no ma wachiri ba no yesa mama kwaba ede ba eye manhyia egusu aye wo manhyia ayimfie na sesi ameka say
nipa na hyase omu ebu fa so nipa dodo na ene omo eba ha ne nyina na se omo ba na omo aba be jam eye Asantehemaa wanya ne ba bi ekọ eno enti ene yada so egina hanom na amane ne amamre na etwa ewo Manhyia ahemfie ye bepese ne ebinim bakasa niema bi wo ha wodi wani hu a enya ade obeti ase agye se empanyimfo no bebusa omo se asekire ene se na mene eye owura bi ewo hanom a okura niema bi breman ye breman na bemu kese ewo obenyi yama akwa baba YouTube so ya so bi na bema na niema ekura we ye na bema he no ma na onya meduru ha ati akofa no man fifi ha ye da ba beduru ha amane ne amamre ye bo breman din a eya ade a esumbo pa breman na abamu ewo ye empanyin sam no bitima ka kire okay ye betima ka pam ka kare se ai na ba ma he apare ba ka emu be bi se aji chuko breman da ebedue ati bibia ni a ye na nya ye twatwo breman na di ba bedue enti breman eye kuro bi a edintintiman wa Asante abakosem sa etitima o breman kuro Asante ba mu a ye bebuza se sesi a asam kesi a richi a abo Asanteman breman ya na breman eye breman chafa ewo mu ne yo ye betima ka pa wo se aye breman ye kuro bi a etitiwo kuro atiti eka nyina se de ye na Manhyia nya no ye twatwa no kwa se breman ana otufo de kuro obaba bela na de ho enti muna mukura eye Asantehene ahodo e wa ha Asantehemaa ahodo mbeba o mbekọ ekura nyina muna mukura o sa ye le kura bia olo bia o je di se bia o ma ho so wo breman kwa se o je di se a o ma ho this ye ni a ye o breman o ya di se ye ni e ba ho ye beda se ye ne ofofro so nana ba ko bi so nkomo wo ko nana na tata nana ba cho mema o ya ko ba YouTube so that's it bro nana eni die kwan so ma ni kan amusa wodi wadaro ma fache nana opoku kwati a otoso miensa nana ba cho na Atwumedida achuma dida okay dida minimum pa nana wadaro mo be yes ma be ba ko ye hu se mo wa ye fe na ma se tuntum ena bi so aye kokko wonche empanyin sam kakra ne di kan se ho aye fa na ye ona hunu no sa isan se eye besenwe sabre ye ani bre asem ankasa ti ahobe de emmem na mom ne aye kire ne se sabe ya maame okọ ekura okọpa nimdie ni bi aka ho okọpa nimonyam e de abra Asanteman enu nti de wo be hu ne se oni a ye de ne be si na na mu no na sa enimonyam no eni nimdie na adware no etu hunu na hunu se dwumadi aka ma me ja to we e de na adwene se ntini pa obeba obetumi aye na so obedi dwumaso amobia eni aso sa na Asanteman tumi nyame aye no ne kura no ma hu se na nam o wi besisi na osika moni abre ba ye be buza se ade intine ka se kumase traditional cancer ka se obi anya tuntu se bi obi okra tuntu na onti ase se eye ni bre omo ye fre tuntu ma na eche se eni abre na obi hu so adodo na so ehye brownie se brown ya disi ano eye adotiye ene eye ese na na ye de ne koka dotiye hu dotiye kala ene ye de aye no etu we hu tuntum ne kokwa na ye ni bre sem dotiye na asikire ne no that's right that's na achuma dida ehine ana ye ne twetwe nkomo a wache ye empanyi esem no ye hwese ye ne ye maame ba ko so entwetwe nkomo kakra na ye samra maame bacho ye mawo akwa baba YouTube so yes so papa me bacho na wadaromo enu oba ha na neso oba ha na ai enda e be hwe na nanom nya asem ketwa kura na efe papa na empanyi sembe no betima ka kire ye ma ekoso wa ha ye ma ekoso de efe pa ne ere awo so ahuye say na na preko pe waja yemu a ye di aronti ne ye di arewo pa ti ani abre papa ni ye beda se obi ani abre e wa hanom em se na eja pese ye de ne nkomo tutu eja me ba cho ye mra ni ti ye ne wunwie dia na pese wo kaka ye beta ka ho se e be se be ma bo ni na ye boro ka be bo ba ko da menu bi ne se ye ho se apa be ma e ti chuko be ma ya be ma ne ye na ye ra se ya de so no anya e yani ye ra se ya le so no anya
Osaya ne sono anyaye oya kodo abotefo anyaye ya do cheche bato oya buye dena oya muye dena oya buye dena oya muye dena oye akwasa boya akwamuko muye dena that's it we eye amane de amamre na minim hey ayedio minim se one dem so ntimi ngasa so be kasa so akene ne be kasa Bacho, what I remember when they need your kwanso, Yama Yakoba YouTube. So, Piao. Nami Bacho, me having time from me, Yanka, as a children saying. Yet, ya, to my Bruno, Ezra Abruatia, and a Dafono, it's a map laugh for a while, and ya breathe. Now, Brafon Yanaka, so he be a wood, you know, mention as if you are away. Maybe your Bogu or mine in a draft for I'm a sumo mentia. When you are predator, nothing to know, I know you. Fred Abruatia, it is that for no amount of any abre, it is the answer to my media to know. Sir, my yenti a money any amamrasana. A cracker, what to say, sir, or brand new as a brafwa, then the musician. You whom I am Yania. Yo, and cannot know. Now, no more to say, and car bluff for piano. Sanako Kura, and as Abruet Yako Kura, a Manhyia, Yaman, and Nanum, Erika, and Nanum, one, some other say. Sabruetia, a free man, or any a free one. Ya Blafford, yes, see, ya bought Abruetia, and I say a born and I buy, said they are Basabasa Yobia, Emma. Now, so Zabia Basaba, so Abia Manos, Yamobia, that was no was what, and would me, and all Ilana over to an animal and Samado. You don't think your bone, no. You don't think I am and Sabia and back much that you are thin as what they know. Our own person want to go through, you know. A black force will be. Yes, a banodin, yes, Frame, Nana Udro, Chas, a black for him, Nana dancing. Yeah. Away, a brand and Akasa, na me as them kind of one ray, I'll be done it. Open way, who are everything, none of any opera, none more sick. Nana Matrakunya, Kumasa traditional cancer, Asantehemaa traditional cancer, Obia, Nana Bacho, Yama, Yako, ever UTV so. Yeah, dear Nevis. Nana Bacho, Wadaruma, and Penny Semben, a which match, yeah, a book cry, you will be that. Yeah, make me a caca, say. You see, I am of Frank. I feel we are Papa and Yeti. Yes, you don't say, then Anna. As you consider, you know about Jamano. Near Baba to ya, a Sefata, Sena Santamamre, the city, and Utin Yapa, Eba Jammy and Anna, near Mano. Well, yet seen a cheap rock, Yami Adma, Yawada Pani, Mamre, the more Dupa, more than Yawada Yami Aduma. A man saying them Pum Rammer, Romera Santamamre, Sena Santamamre, city, sending more than me and Joy from Anapa, who don't forces to the Sasa morning and then the Jar Twine enemy, Sandasin Amo, Medamasi, UTV Yamin. Yes, I say. Yane Yamame, Penny Baco, and Como, Yane Nana, Hima Baco, and I am president and Como, Nana Bajo, Memo Yakoba UTV. So, Medini Nana Piampa, if you are a Kenya, my what a Kenyan. Nana, when you are my tutu, and Penny Savannah, when you have a chair, and a free and I am very in Yawade. Yes, I'm going to back up. Asantehemaa ekura okoyanti amoye tuntum yo kakra makes me akapa wi yana now nukure ni Asantehemaa nyina yana na no yana Manhyia afu ya maame no no e ma na aka nyina yana na enti ani abre pa enti utwa wani hwe baabi a entuma fira obi a yakuntunkuni ise sabe ade tuntum no ade sta na ya say no any abre desire na for say to abebio then abre they was say yen so yen bre ne be jam no ama otumi kura ne ma me bre ko ape yen abre ye better say yen na hima na yen na atwetwe enkomo no owura bi so e wa ha ye person na twetwe enkomo ye ra ye ma ye nyina ho ya akọ eba UTV ye jo so same me din de sofo kosikwatin na me sofo pani e wo ofurukuru na me ba no na matetin se miti me ba madrase simple said de etie ya e na me ko hwe nana
na ade ananan ma ye no nyamene no kura nim ne sabe ye na sofo no bebra ye kasa tia ananan no omu mi enyan efise ebra mi du ade ba kwa me kan se me ye sofo omu se ko me ye sofo omu se ko me ye sofo a je se ka ba bia kura ka say okay you complimentary card and say bibia je so sofo then so nananom de anidie a ese efata e de ama nyame enipa on say de me dire si anam dress ye eti me pese me fa sa kwanya we so na me bo nananom abaso na afa me de afutoma yenuanom asofo no bebre ya na edumre bi a ye ta kasa tia ye nananom se ekwan bi so se nananom kra de omunim nyame no me pancho enye sa ade nananom ya ne mani ajo pa na me de asida kase ma nananom ye beda ase sofo baako a ye ne na twetwe nkoma a wo bo nananom atrakonya ewo eye kumase abaso enema a omo aye a omo asise bibia ewo hanom opanyi baako wa ha ye pese ne na twetwe nkoma medindi Francis Minster me yajuma wa Ghana Water Company me ni HR manager na am say nana wuwa no eba na nyai titu jama ya ba say yataba hifi ha bebre ba biye yensu o wabi ani bare amafo ese yensu no na tem bia ya ba ha afutu odi mayen ne akwanche odi mayen ne ahifunu a o mo sensu no de wo so o mo ne kasa no ana aniji bebre yana basa de se so ye ba de be kire do kire nana nti na me ba ya stade bia se ye bia ya ye maye ye beda se ye nim se amane ne amane na eba no we tane tane ya soja na e wa se kire ye be se benya obi obetimi a kire ya se a satane na ase kire se a ohene bi eba a kire se otimi se tane ne wusie bibre na edi kan ohene bi na eba no we ya amane ne amamre a wo egane enye ohene bia na etwam atane no ebeba na mebusa mpanyimfo no bi so obi betima kire me tane na ase a opanyim baako wa ha opanyim bacho ye ma ye nyina ho ya akọ eba UTV so bacho ye nyina je ho so bacho santene efri bacho ye nana anambra ko hire oh okay onu ni ko fo nko ana ada na tane di monim okay tane nge akwakọ amamre ase bisa asia tane die no kire se ni na ide aba enye ohene bia na etwam a ye tane edi na David no ohene bia wusie ne etwam za na mo ba yeah na chesa ba kwa mu ya ma ni e ba ati wusie ne spiritual hunhum ebie kwan ebie kwan ankasa oh okay ya da se ye ohene bia otwam atane wusie ekọ no asechira ne se ebo kwan se bia bibi bone anasa sunsum bone bi wo kwan no a ebetimi aba kwan no ama bibi etima kama menya miwra ba ko ha misasafo wo hanom mbacho me ma yakọ eba UTV so mejo so ebru mbacho na ukasa ntene ne ho na wo de nkwa na wonam meni minua akwasi buade ana nam efri no abepem ne aha enya asem to na nanam atrakunyo mo repese wo so aba ha no wa yetuntum ede na wo ne ye che ya meni mo chane se ene eye da Asantema ye ni da kokomu efri se na na se wa ko bi ampem oda form otumfo ene owi abese no enti sabre de Asantema de ye se ye ni abriye enti ye ba ya susu ye ba beja ye wura na ya brewa ya pe ba bi edna to enu nti ne ba ye da se ye ne ye ma penyin ba ko betwetwe enkomo mame ye ma ye nyina ho ya akọ eba UTV so ya eja so dia na obeka yo kakra meka ni se mi a mi kira hai bi kunu ne otumfo anam na kohene ne yere ya na yere ne ya na ye Germany aye fe si enya ya be chia ya na otumfo o se tutu ka be man ya akọ ani shaden enti wa wutimi ma Asantehemaa Ghana man obi biara ontimi ma ahemfie Kumasi ahemfie amechi ya na otumfo no mesese obia keka no no mre Kumasi ahemfie na omehwe na ade ye Germany na fie kobi ne ho ye fe obi amra no omehwe bi na ya ba kosem ama omenyina ya beda se eh abrani ba ko de jina no abrani ba ko de jina ye nim se ne be kasa ba je ma kwa baba UTV so na se wura ye nyane ana amamre chere mu obimbo na tutu si ya basa so Asante amamre no o sa black for ya amamre bia na ye timudin ene se ne musi dress ya ne ye besi edwane ade amamre de Asante basa ya kama hwe
So boss I na say me ka no mu. So just house na tie. Ohene bia e wona ne brani ana. You children. No ohene bia chechire mu ahemfo ben no mo qualify say e bia kwa obeka say abrafo. So we have that for so I buy you na go call dum. Yeah, dum for. So do so some. The mu wa dum abrafo a. Oba dum anya bia oba hifie. Oba dum ya dum for. Munyina mosum aye golden stew. Utum for na mosum no. Acha enya utum for na so. Ya beda se. Ote sene osi ewuso eniama na nyasam ketwa UTV suni o yewo menhia ahimfie. Me ba chode na besa o. Ba chaw ya ba ha ya na na fie ko bi sa wa. No hunti ane ya nyina ya wa Central Market Edwoma Brostase. Ya ni wotumfo nua ba kwen moda na wo ho. Enti wo ma ya te sawa ma me atwa na ni ahweda ya. Ya ntimi nya kwen moda nko a. Ya nya ya ba ya be go give moda nsino. Ya ba ya sia ne na na betima twetwe nkomo kakra. Ye nim se betima na akasa. Ye hwe ohini bi ba okura tio. Ye ba sia ne na twetwe nkomo. Yeah, memra no. Memra ne me na odi kan. Eso afra mu so aye. Memra ne ade bo no dom. Ba sika no oni bi. Ne dom bebrebe na resi asateman. Enti da ye memra ne da akonya no. Enti akodie ne dom ani e wo. Ne de kosa. Enti ne nya asamra. Ade so aba. Bambofo bo ye wura ho ban. Otu ko ho ban. E bambofo no ne me. Ade so aba. Medin di bafo ko fiato bla mto so mienu. Ade so aba hen. Atabra odi ga me mto so mienu. We ade so aba hen. Sire osika hen no. O se onisika na mom omo wo mema omo wo etio omo wo akode omo ede bo o tumfo ho ban. Mami, dia na basa soka. Me fitafo. Aje from pana na na me. Nene obayi mewu. E me nya mfia aduana na me hu se otumfo ba ko no wuye. Me mo hima we de me nya mfia aduana yi. E se ma behua tradition. E wa Asantemaa mu. Na me hwe bi na me de ka bi na da achi maka se me na anom. Aya o mo so hu wi ase o beba wi ase. Etira mpentim be somo otumfo te kokko so. Ana o se tutu otoso mienu. Etira me ba ye se me mema ndam nifa. Onka fra so akwa na asa na brewa free ni sam ye nyina ye da no sa ne anum suo oya dokro musuo ya na no ye no nya nsuo nom adaro ma ne te ba bie te ne nya mandam fa due onka fra dam fa ye da se obufro so e wa hanu ma bese ne twetwe nkomo ma me ye ma ye nyina ho yaako na so free na ba he efiri kuma se ya na beti sunyane na me ba he me nana mase me papa bibia na otumfo sabio ade to mani no enam ono a na wabọ me ho ba ahwe me besi ne na se ne ye nana ye ma me atofam na se ye tena fie ka se ye mama ye papa da mirifa ne me taa na chi a ne ye konkonsafo eti e ba ye nana otumfo da sebre ono edidi ba ye bidie Asantemaa nkwa so ye stress ye nana nyame manda bia pa otumfo so nyame isra no oba na ade UTV sunye ye mo akwa Yeah, man, for you. Nana me pacho ye de ni ma na sa wo ye content creator hine mpacho ye no kre. Ade so oba hene e ye sa hene. O sa so ye bambofo boy wura ho ban. Ina na ta hene boy wura ho ban. To believe say do dia na ni braba. Na sa nana ye nko okon anase we ye ni bresa mamokra. Aka na no do say ya ne ko aba. Ye ya de mu na atofo mu no. E do sa ne ko aba. E kunu mu ane oyi. Ane ye kun. Enti nana omo mudi wachi na ya wodom a wo no omo kosa anase dwumadie ntia. Aye me dom a me no omo kosa. E no no.
And then that is what buying it. Me don't want to move to the man that is about us. I said that is what Bass children. I don't want to move on. I could animal. Never that is what Nanam Pacho, a 2 minute Kitakitami, a year 2 dear Kumni Panas, where they are because the bear say you right. You're going to buy the house in May. The 2 of Queen, I could hear the couple. Nana, me Pacho, me have a 4 year, what for ya, and you may go inside the Shower back on the Goo Como, and a moon that dear ya. Nana, a brabay, and I would decide him away. A brand new bastard, I'm out for me. And I bram because and I'm said you might see. And I know so my father, I'm fine now. I'm not father, I'm fine. We fly up to man of the man who be friend as a Nibraba, and the band is out to many people. You and the Muslim. We know out to many people, I'm the Muslim. Nana, you will be a move Friday, and so Brian do you on a minute Friday. Nana Tatina, Minion says to we be on about the idea here. I can know, say no, no more good and no matter. Media, your pump passion. We knew to whom could have me back. The Maniabre, me boom around by. Nampacho, or take a course when you're Metanasi, and think, what time I never Tenasi and answer saying, made them dear. Say the other form say, I can't remember. Bia, I didn't see how moody. You were going to be a hobby. Said them boy with a hobby. To me, by me, I'm from me fear in a buy. Me fear that's what a man for my do has if I'm for a car. I can't eat it one of my mamma, the honor, Miss Hano, and one of them goes on me. Nana Bacho means strong because I bessin now. We never want to be no pa. I am the grass said you can be paper, Minaba, and 1 hour can. Now, Caneno, not me Judis a man, so your boy baby, a sacrum, and so don't mean me who baby. And the credit said, Manhyia just on here. One of the Yasantua, ever just and Macy was a dear canoe. First, so him also by GBC. That is what about me calling dear. Mid Domino, name Memanqua. Nana Yamamo near Juma, Yadasin, no bra when they are and come UTV so any that dear as swap by him. What no was so I assign it at the amount or 2 o'clock, so not 2 4 say 2. And into a dribble Bisaya, a Nibra and Naba, and a Nibra no one chain and more 2 o'clock, so Metanasiansa, or so a big Biara or was a Jack of Fiho, or big Biara was a corner honor, or Bonnie Hobby, and into was Chassia crab bambono and sample, and I'll take a course on that 2 4 say 2, a Babatanasi, a UTV Sunqua, and Abanyasa, Jumedia to say. And then Nana, I fear could be say 1 Rites Of Asantehemaa, a day to sumi no. I will see for more free runner or that's so Edda and Pemo. Now a bread to say now cast a walk on a more dear as to any and near my wolf for more. Now and I make me the kind of Bramini drop penny. I joy your boy J. Education command make us say as soon as one and no worry said yeah. When the infant child swoop and into a mum running baby or I'm running my own coin and me had it to judge dear. Nanso. Baby a moon dano, baby a mamrani a mania pubumu nankasa ede dienum, and yet there won't quite say to me edit to ja, and it is all one more, so we are bow qua. Udukunu we now wash your net. Afe we are say we share kawa and nasa debes kakwa we free say uko share na hima so da ho no mo asika akwa nko a ene sika akwa pakra no da so and it is kakwa awo won na say we no ekwa kosi akan nasa say and it ma ho kwakra e ma nwura ho na be ma kra da o shatare a enya de ma ewura ho no mo agi say what to entoma sabre mi sa aka bafo atakosi edi ene mrane adodo na de pan no eye omene nadoa mo akwa aba me juso ebru na me ba cha nadoa na dodo say no amene antia fra me na doa memory this will be our day 5 cities you know that do could be a 50 cities in best 10 chichiro ho na ma mene na sa misra mene sika na doa scan doa na memory wada na bafo sabre menu se ani braba sabre o mu se ye kan ye na ayi ho asem de na so breko na ye sua bibi de ye ni man na afia ko bi se 1 pemotoso mienu de ye ni man se ne ba na otoko so na 24 se 2 na hima ba ye na awo ankasa no owo sei na otumfo to so sei a de ni mu ana otumfo din aye boyi we na hima moda roma de minim de anima ye enum ne ba pani e de na ya akwedu oni na ye pen nemo ye tafra no na pani afe eno no pa ho de odi na chi efe no be ma kwamna poku wada ma ono wa free mu de tosu miensa na mesewa ono so wa free mu de tosu enan be ma akwasi prempe ono so wa free mu de tosu num ene be ma kwakudua
asamre ono ne otumfo setutu Asantehene na je say ono na eka chire ono na eka chire ndi so bia na na fe ko bi ni ma no piesie ani ka chire na aka miensa na wo mfimfini nyina wadaroma wo mu de sese wo mu ni obi nyame efa wo mu nyina ekra ensie na sede yanimo no enei na na edampam ne de to so mienu ne enura yesia ne ye wokuntunkuni ene kwabene mu enen so yasan adi mu sa biom adantia Asante ya mamre ni amani nyina ni se yakọ eye enibre mu ana se mfa ni se owuo bi basa no a ye de ni se kawe mu kura na kawe kura kokọ mbam ka etuntum ko a nanso ye fa ni se ni nyina aja ufra kokọ na se wani ata kokọ wa enti anu na mai fra che se eye enibre da so we kura juada ni ya wade ba infia ye fra kuntunkuni anasa ntumatuntum je se kan tete no so kwa infie na wo maaya na che se wa hwa wo mabio na bia ekowura wo seko enti tuntum ni che enibre da yo nana abafo edoma ebesen ekoye edoma besi koye na ehu so mukita tene na ebre ni nti mame ntwa so ye kwaba de enti omukita tene ene de ade tene ne ye no waka ede akyere ye yo sabre yefa ye ne eye aposifo empanimfo ibi eni enkomo na nke be pese bamba ho nsemo no wabeka ede akyere ye na so papa de adroi de asa to so anesa yo wase bibi nti ya ma no enwa ho na mame san emra bafo atakwasi so biem bafo atakwasi mame misa se tene na omanfo aba na kita wo yanim se ya tene enka obetwani wo kwa beso a ena oso ebia no na wode akọ se ne ne wode ekọ ye den wona be no so wono nkwa nanim na ahai so a yehunu atani ye tani no de se de onim no mpapa asabi o awo ena echichibom ne se tani na ka tetu na kanya ni electricity ni wiase edise nananu so omu kokwan a eno ade sa omu atani na omu so na de adi omu nananu kokon a tani ena omu so ena omu de akọ enti eno na adwuma a wodi a no ye fa ne se ye wa se bia na yatra na ewura na ade asa so enkane a wodi na so Asantehema mde mu no ese so tani no ama yetimi hunu se sabi esumbra entimi nuru ye betimi di ye nana ye de na kone de na ba yo ba fata kwasi minim se adaje ni ba bi nti ma me ne nkomo hwetwe ne yamfansi abre pam bibi kire so ye besan ababiem na adwetwe enkomo ye ba fata kwasi wodi ntinti mai pa ewo Manhyia ahemfie ha no wo pa mamra ne amane dodo pa tie dia me pa chew ensa no ho na sesei mensa aka yo ya maya nyina ya ho akwa babiem ye wo UTV so a ene de ekoso Manhyia ha biara de bia brebi adwumadi ekoso Manhyia ahemfie a otumfo pia ba adwabo ase no on se de bia ya hwe TV so ha se ni ba bia ya otan enam eba che se so otumfo hyehyɛ no ho wie no ya krado na wo ba wo free ba bi sei no abepie manimu sei ba bia mensa benkumo se akyiniye umbrella kase bi twetwere ho saa kyiniye ye fre ne benkyiniye ne din eno no na saa ba bia ho na opfa na wanama no aba bepie ha sei na oduru ha sei a wasan hwe ba bia manimu hwe ntenten so ansa na otumfo apie abonten eti sa woto wani ehwe ha sei a wanwo se entwene aso otumfo ba ya na edina chi a ye bo ejege no eye fantamfrem no eno na esi wo no fanto from twene no aye de kente adura ho eno wo soa na wode bo ebra otumfo ba ena wode adi na chi aha enti ne standard edisi so ene sa ntwene no ena esisi wo no eti we sei kire ahobo a wo ye ade atwe otumfo ne maye se wo pie aba yie na se abetena se no ho preparations no ebi eno no we we nu eye mpanimfo a mo wa hemfie ha omudi na chi ene ne nam ana so ne kwa babia no ahene nanafo ena etete ne nkyɛn a yade nyanya ade agu wonko mu na dodo na ama no so atwitwa dansinkran no eniti papa ya fra wo sey efe mo ahene na kwamna mpofo ohene na wo ahemfie ha pacho ahia na mo aha na me kana wadaro ma wo ha de cheche mu yie aha sey ya fra ha sey pacho ahia ohene fie ahemfie na ahema de mu ahia ohene de mu
ɔhene die mu yɛde ɛmu na to no ɛhɔ na ɛyɛ Asantehemaa mafie ha na mafie no wɔ ha ɔhene die mu ayɛ ɔhene die mu yo papa mpa kyerɛ frɛ wo sɛ yɛfrɛ me Kofi Usuansa papa wadaroma wo di yɛsum sɛ fie so otumfoɔ sɛ fie so yɛne ɛwɔ hɔ na yɛfi sɛ fie so hɔ no a ne asa konkonya fie so ne ne otumfoɔ akɔ akɔsom beba o sɛ fie so na yɛ a mo kan yɛka sɛ fie so a ɛno ne de ade mo yɛ dɛn sɛ fie so foɔ no yɛna yɛde nsa fufuo ɛbrɛ otumfoɔ ɛma no som nti eyi abɛn nsa fufuo bi a ɛbɛba yie n'ase no yɛ sɛ fie so foɔ ɛne yɛde ba ɛne yɛde abɛsom ahɔho a ɛba yi nyinaa nti yɛn yɛ adwuma paa no nsa fufuo yi ɛnɛ mo da so de ba me yɛ no ba sɛ si akora me ka sɛ me no kɔ hɔ a betimi no akɔ mo akotwa ebi yɛ hɔ sɛ si ayɛ ho ɛnura me ho sɛ na ebi wɔ kukuo mu akora wabutu so ɛyɛ nia sɛ fie so foɔ yɛ adwuma no no yɛ ne yɛde saa nsa no ba ti mo nya mo na mo no aduane no Debi yɛ deɛ so odofoɔ na no aduane ɛna sɛ fie sofoɔ nso na ɛyɛ nsa yɛso yɛde nsa aba abɛsom ti mo nsa fuo nko a yɛde nsa fuo nko a na yɛde som na yɛsa na konkonya fie so akɔsom bio nkonya fie so no mo de nsa fuo no bi kɔ hɔ hɔ deɛ mfa nkɔ ne benada biara no yɛhyia no konkonya fie so ne no som wɔ hɔ benada biara ɛna tɔre bi adwoada ana ɛda bi ɛda bɔne no adwoada bi wɔ hɔ a yɛba bɛsom ukuada saa som yɛwada ka ho yɛba ne nyinaa ɛbɛsom otumfoɔ nti yɛwada no sɛ bi yɛba a yɛba anɔpa som na yɛasa ba awia ne yɛasa ba anwummerɛ ansa na yɛfiri fie ha akɔ eti ɛsafie sofoɔ ɛnɛ mo de nsafoɔ bɛbɛ yie na sɛ si akora bi wɔ ha me no kɔ ha sisi mɛkɔ mepɛ sɛ mekɔ hunu mepɛ sɛ mekɔ kyerɛ sisi a na hunu sɛ na mo wɔ baabi sonko bi a hɔ abɛ na mo twa de yɛ nsa na daabi Asantemaa mu ha no sɛ fie sofoɔ no nkuro no yɛ ahorow bɛnum buadi mimi firi buadi yɛ buadifoɔ no yɛ sɛ fie sofoɔ yɛ saa yɛ ahenyere na asa atu ɔhen panin ne yere ne ma ne yɛn ɛna yɛwɔ saa bɔɔ sɛ fie so akonnwa nsa de maa yɛn nti yɛsom sɛ fie so ɛsa asom ayi nti na gɔɔ so akonnwa no ɛyɛ buadi dia yɛn na akonnwa no yɛ dia ɛna akonnwa no fie hɔ nti sɛ fie so akonnwa no ɛna akɔpie gɔɔ so a yɛabɔ no man hene na pokuare a na nsa kɔ akura no ɔbɔɔ no man hene ɛde maa gɔɔ so nti gɔɔ so akonnwa no ɛyɛ buadi dia ɔdaroma maame pakyɛ frɛ wo sɛ yɛfrɛ me ɔhene na Abraham afoa eti mo a nyanya gu mo kwa mu nyinaa yɛ ahene nananom mepatwɔn an yɛkasa ahene nananom a ɛne hefoɔ maame ahene nana yɛ ɔhene Asantehene nanam enti na ahu ne ɛda yɛ kɔn mu a yɛse otumfo ahene nana fekuo yɛkyea minie enti ɛnyɛ sɛ kyinkyina akyi a otumfoɔ na wo mo maame ana mo papa ntina mo yɛ ahene nana ya nanam awo ntoatoa so papa mpato adaroma ho so yɛfrɛ wo sɛ yo yɛfrɛ ɔhene na kosi bɛkɔ agyeman ɔhene na kosi bɛkɔ agyeman meyɛ ahene na nyinaa hene kyea me kyekye mu na mebisa sɛ ahene nananom no ɛyɛ otumfoɔ na wo mo maame ana mo papa na mo bɛyɛ ahene nananom otumfoɔ wo yɛ papa ne maame no ɛne ɔm so wo yɛ ne yɛbɛyɛ ahene nananom nti yɛ ahene nananom wɔ fie ha sɛ bisɛ ɛnyɛ hwɛ ha nti yɛka fekuo na mo nso mo yɛ fekuo baako yɛ fekuo baako ahene na fekuo na ɛdi nti na ahene nananom yɛ a mo nso mo ba mo de nyanya gu mo kɔn mu yi yɛ no sɛsi a yɛni abere a sɛbi yɛ nana ɛyɛ da fam yi nti yɛ sonko wɔ fie ha ana abusua nom nti wɔkyerɛ sɛ yɛna yɛhwɛ de adeɛ yɛne obi a wɔtu yɛfoɔ wɔne wɔtu yɛfoɔ yɛna da fam no ɛna pɛkɔn apɛ da fam no nti yɛni abere ɔdaroma nana pato me nsa mra wo so bio na mi pese bibi fa fontom from twini yesi hoyi ho aden na otumfo ba adwabɔ ase a yɛmmɔ kete ni n'akyi yɛmmɔ sikyi ni n'akyi because ne nya yɛ asantefo agorɔ yɛmmɔ nwunkro ni n'akyi ne mmɔ fontom from yɛdidi n'akyi otumfo yɛ ɔhenkɛseɛ yɛwɔ ahene no yɛwɔ biara twene yɛdidi n'akyi bi hɔ koraa ne bi a ɔyɛ ɔbrɛmpɔn na ɔnyɛ man hene na sɛ ɔhwɛ a fontom from no ohwɛ mu yie pa man hene no ne yɛta didi wɔ makyi otumfo deɛ ɔno ɔboro man hene so nti biri biara no ɔno ɔbɔ man hene otumfo no bɔ man hene nti ɔno deɛ ɔno wɔ ɔba a ɛsɛ sɛ twene biara ɛsɛ sɛ yɛdidi n'akyi no yɛdidi n'akyi fi sɛ ɔno deɛ Asantemaa nyinaa yɛ ne dea nti ɔka nneɛma no nyinaa boa no na yɛde adi n'akyi nti ɔno deɛ Asantemaa wura ti na fɛn sɛ Asantemaa wura wɔna ne dea ti na wɔ sɛ a wɔre kwaa no deɛ si ne bo
se bonkum ni fa ni nyina ne dia eti saa asa no a otumfo yese no ayese no me metimi akogina ho asa eh ye ni ejina ha obi o hene ma ye ne kura ntimi nya saa se wo yesa na challenge otumfo na o pese o kire se wo no otumfo ye pe obi aso no otumfo nye pe akonwa bia ye otumfo dia on ne boye asante man akonwa bia no otumfo ne boye ye yakonwa ye kan sefie aye sefie so he pani na asa tu ne boye no sa boy man hene o sa ama akonwa kodi goso aye man hene akonwa e no sa bo ne yire ankasa ahen yire akonwa enso edehia ne yire so som no enti akonwa bia no otumfo na ebo ti da bia obadwa bwase a fontom from kwani akura ese yeah ididi na chie ono no otumi sa agro bi ope but fontom from no ya yi kese a ti edidi we change so we nipa wudi mu sanity wọ́n máa so otumfo ọba na wọ́n mo to ade bi ate sa papa wọ́n mo to kwaso no yesi e friend chema no adwuma ne say echem no onse tete no se wo kokun e ka se chem a echem no shield a ye de gi ade onse ka se ya na ye hwe war films war movies na ya na shield ne bobo asojafo na enti tutu anu aye se no ode age ebi kwa so ta om koko ofia David and Goliath onse na ade ne ta no koko enti wo mo na bibia o mu die onse ye papafo ye wo mo yese edomani sande oso ntakrache wo mo so ene edi animu enti se bibi ba wo mo na ehwe enti se obibi ba entempa no ano no ama nipa hene ana benkum hene ana chidomfo no atumi ehunu se na eba ti na bibi otumfo kosa nipa ne bidi animu sa ne mani nyina ya amamra tetefo no hunu se bibi ba entempa no ano baba onse se president bi ba obonse motofo bi dikan ebehwe bespa kwa mowe ekaka na bi ba na afo ba bi di sanity na me pese okoche me nsafuo no ate abisa no ne agro ejabusuafo ona o cheche mu se omo ye safie sofo ne abisa se safie so no modwuma ne sen oso omo no mo ma otumfo nsafuo ene ese na ayi ase ne na asabi entoa ne guinness no ne bi anom ne saa ba wiase yara so ahye nsafuo na o se omo da so ye papa ampa nso enura me ankasa me hu se na ye di kukuo nketua bi asisi a mama bi kon ho na calabash kura ekata so eti no na me ba o nsafuo no ma me bisa bibi akonka ho pacho de ba hwan na enom wo de ba ye wo hina de kosiri so na wahwese ensapa sane de komu tumfo yese ba ya na eko ti se fie so fo no ye se wo hina wo de kosiri so ye no se fie so no ye som nkonwa fie so ndi e ba ye wo bafo a we nkonwa suafo hene ndi ne kokohia ti bibie ni a ono hwe na wo ahemfo no a ohwese ensa na de ba ne ensapa fi bia no bi edi bibia to me a menye safie su ni me so me wa befu a me twa nsapa ayi aba metime de mensa bebo otumfo ebi se otumfo se bio onye nipa hunu bia na wo nam wadidi basabasa wa heda aba konwa no enti se bibi ba wo hene kro na ade ba no wo ni beso mu enti nye se bia wo de ba ya na onom na trans asem na ya ni etiti se otumfo bibia wo ho hene na mpabo akra wo ne hene na ye no kre safo nyina wo ho nsafo hene bibia ye on safo ye on pabo ahene wo ye wo di obubo bowire wudu ha se ye obi wa tini ye wo ye ho adwuma ye ho hene wo a se obeduru ono nso ye ho adwuma ansa na otumfo ba betena ase no ye de sa tini ye no se ano pe ba ye no ono hwe se o seti bibia hunu se tini ye na ye bepaja no o bibia ye na pe na metere nchen no o so ni nyina hwe ehunu se bibia ye ansa na ye peja enti Asantehemaa no ye pon dwabo no na ode akwotwetwe da ho ade akyi ane asanso bi mfomso betima bamti otufo yo henkese enti ye nguna nim ase wo bedwam enti obia di bia ye de ama wo Asantehemaa mu no ese so di bia ni ye na wo anwu otufo anim ase enti ni bibia ye pepepe mame no kasa kakra mpa che frɛ o sɛ pa che frɛ na mama no wo so ka hene nanom ho ana wo ka henfo me pa che me papa na ne kasa asesi e eti me ba na me de ma betena ha nti de wo papa ne asafo de onya bi nom pa me pede a me nom pa eti oba na se bia ohia se me to bibi bre na me de amerika na makoto aba ye ma enwura ho na me de beti he ya nti na ohunu sa ha na ye ti se fie so no ma enwura ho ade nti na ma enwura ho se fie so ankasa no ni nkonye fie so de konye fie so kra de ye mpete wo so a wontimi nwura ho mpete wo so ne de ye wo wura ho a ye bo wasu
na no sɛ yɛn fa saa deɛ no ma wo a woyɛ ɔhene kura wontimi nwura hɔ de yɛ na yɛtimi wura hɔ no yɛ nkurɔfo a yɛhyɛ da apete so ɛno na yɛtimi de wura hɔ ɛna sɛ fie soso no yɛma ma nwura hɔ na ɛnɛ mafoe na bi wɔ ha bo nsɛ no abɔ wura ne yɛbɛkyew a yɛbɛkyew dodua yo ma me na mpɛ sɛ mebisa bibi fa w'aho siesie yɛ ɛho na wokyerɛkyerɛ yɛ kakra akamfoɔ asantefoɔ fra dansinkran saa nneɛma ɛhyehyɛ ho yɛ ana ɛdeɛ nti na yɛde wei ka ho wɔfra wo ntoma wei no nso yɛ deɛ wɔ ɛde kyerɛ sɛ dansinkran woyɛ na sɛ wei amamu a ɛnwie pɛdi ɛna ma no yɛ fɛ nti me nana fra na ɔde hanki ɛne nneɛma ahyɛ nti me koraa meba hanki hyehyɛ me deɛ no ho hwɛ nti na mpɛ sɛ mehu ade kɔnti ɔmo yɛde saa nneɛma no hyehyɛ ho hanki no koraa deɛ sɛsi a wogyina wo kasa yi sɛ hanki nkura wo ebi a na wopɛ sɛ bi a wopepa w'anim fifire bi a na wayɛ yi bi hɔ a toanse no wayi wɔnyɛ sɛ ntoma no so biribi wura mu ɛbɛtumi ayera ɛfiri tɔ a wohu nti ɛno nso ka ɛka ho paa ahyɛhyɛ hɔ no wayi na wɔde apepa wɔwie a na wɔde ahyɛ hɔ meka sɛ bi a ne fɛ nko nti na mode yɛ bi ne fɛ no so ka ho wɔhu sɛ wɔyɛnyɛ hanki wo sɛ deɛ ne hanki wɔ me deɛ no hanki na me deɛ mede ahyɛ hɔ sɛ fifire no firi wɔ hɔ a woyi ade apepa na wɔsa ade ahyɛ hɔ wo sɛ kura adeɛ mu si wɔhu no nyɛ sɛ ɛbɛyera ane na mebisa ne sɛ ɔnkyerɛkyerɛ yɛn dansinkran ne fra no ɛhu sɛ yɛfra dansinkran no a na yɛde nneɛma ahyehyɛ ɔtona bia bɛhu sɛ yɛde kyemetam ne yɛde ahyɛ ho ebi nso de handkerchief anaasɛ biribi te sɛ serekye na bisa sɛ ɛno life ne yɛde bɔ anaa mɛmɛbɛto me nana adwo ɔbɔ yɛde metoo no saa na no ɔsiesie nti wɔkyerɛ me na mmom na mpɛ sɛ ɔkyerɛ yɛ ase ade koro nti a yɛde saa nneɛma kyɛ no ɔso ɛho bɛhia wo ɛna ma ahosiesie no nso esipi nti woba asante no ho sie fra dansinkran a saa ɛna yɛyɛ no abusua da wase sɛ ɔkɔ so a wohwɛ UTV na wogu so a wohwɛ ɛyɛ Kumase Manhyia ahemfie na Asantehemaa na nafie kɔbi sɛ wampem ɔtɔ so mmienu yɛ ne dɔte yie no ɛna egu so ɛde ho asɛm ɛbrɛ wɔ no baabi yɛ gyina yi ɛyɛ ahemfie pɛɛ na nafie nyɛ wɔ baabi yɛ mu no wɔ no ɛhɔ nso so ɛyɛ ɔhema fie yɛkɔ ɛnkyɛ mo bɛsan ate yɛn ka bio So wokɔ Asantehemaa mu ne yɛyɛ yi a yɛbɔ nsaa sɛ yɛkɔbɔ nsaa san abɔdeɛ ɛna ɛnyɛ no nkɔ yɛ ɔnneɛma bebree akyerɛ te sɛ adesiadeɛ yɛkyerɛ adwadeɛ ɛna wo nso ayie ne ɛfa wo ho a wo na ayie ne si wo srɛ so no wɔnam fofoɔ anaasɛ wadɔfoɔ nom wafipamfoɔ wamanifoɔ tumi bɛyɛ wadɔyɛ kane tete paa no ayie bɛfi obi kura tumi yɛ nkwan kukuru no kwansan ma wɔsɛgye na fa so mu ahɔhoɔ ɛno nyɛ sika na ɔde baeɛ ɛnso so waba bɛboa wɔ ayie saa ma ne yɛ nti ɛna nnɛ yɛnya saa mpanimfoɔ yi ɛwɔ yɛn nkyɛn papa maame mpakyɛ ogyina nkyɛn kakra ma yɛ ɛnyɛ hwɛ mu yɛn nkɔ so na deɛ nti a yɛne alagye ma bɛgyina ase no ne sɛ anapɛ yɛ wɔase ne ho sɛ ɔmo so nantwie mua a na bɛbɛn sɛ ako anie a ɔmo de ba yɛbisa sɛ nantwie deɛ nama ne yɛ ase no wɔse nanna otumfoɔ wɔn ne no ana ti Asantehemaa mu nti ayie ba ɔmo kita nantwie mua ɔmo de ba so nkum no na ɔmfa nso ma hɔhoɔ ɛba ne gye yɛn nsɛntwerɛfoɔ nso yɛ a buku a mama yi kakra awe papa mpakyɛ frɛ wo sɛ yɛfrɛ me alagye ba wɔ tanko alagye mpakyɛ bebree wobɛtumi akyerɛ wo di bere ana nipa a woyɛ mene na nkwase hene ɛwɔ Asantehemaa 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 mene na nkwase hene nti ayie no nti ɛna ɔde nantwie ne bae no ayie abasa deɛ ɛsɛ so deɛ ɛbɛtumi ayɛ ɛsɛ so yɛnyɛ ne mboa doti kɔkɔ so yɛntumi ma wɔn nko a ɛnyɛ ayi no nyinaa ɛsɛ so yɛmboa no yɛso nantwie adwuma na anɔpɛ yi yɛbɛtwaa mu ɔwɔ baabi a mowɔ no mayanka ɛhɔ nom na wowɔ ɔhɔ a da bia me ɔhɔ ɔhɔ na yɛtɔ nantwie no a na yɛko no hɔ na yɛde akɔdwom na yɛakɔtɔ nkwasefoɔ wo kuma sɛ nyinaa wo na ahwɛ wɔn so ana inshallah me na mehwɛ wɔn mo nyinaa sane ayie wo bae woahu nneɛma bebree wohu ne sɛn deɛ na abɛka fa Asantehemaa yi a ɛkɔ so yɛde nyame ase
sɛ ɛyɛ yi ɛhyɛ ase ɛnura sɛ ɛdɛ asomdwe nko a bɔne biara nim obiara so n'ani abrɛ sɛ ni nana ɛna ɛda hɔ no ɛsɛ wɔn bra na ɔno nso wɔn bɛboa na ɔnsom Asantemaa yesu ɛntina ɛbaeɛ. Eti se o se de adoye amoye de obi mmisa mpo no ho no se won wanya asantefo a wote Asantemaa mu ene asantefo e wo twaka anayonkofa bi eda montem sa na tie ye ba se nya afiri baby ba Asante amba baby atina wo mama ye kwan de pese ye bia ye tumi ye obia ntia ye obia ye hwie de wo pese o ye bia wo be frɛ nyame a wo be frɛ yo ye me ube kwa asori ube kwa asori ube dondo ube udondo ube tona mu ube tona mu de ube bia ya ma kwanse ye wade ya kupo ashira Asantemaa wo shira obi a wo asante a ye ni wo muti boko enti se bibi besa no a yesu ye ka ho bi afa ya ho ese yesu embeboa me ba so mini me mpanyfo na ba ye se de baby a pato betimi a cheche ye pato wo ye wan fa alazi sira alasa Rites of Asantehemaa Abdurrauf Said. Tu no mo nyina na yi adwuma no. Joseph Zo. We ba wasre sa. Joseph Zo alias Bozin. Mr. Friend Alhaji Abdullahi Ansa. Ajo obi ha oji wani pa. Hey. Yo, eti yada wase anese ne woka no na ye bi se no se ane woba Asantemaa mu a omo ye ahoho nyina ne asantefo ete wasomdue mu eti saa yonkofa no saa onuado no e wo ha etu pese ofre nyame obi nhyɛ wo be fre onyame wo pese obo do no obedo obebo wo pese okwa aso obekɔ eni nti no e ma asomdue ne ayonkofa papa e wo ne Asantemaa entem enti ebre papa mu no ye de kamera ne bekɔ ba bi a omode nantwie na manta me de oba mi hu no mo hu se de ne kɛsie esiti a ɔde ba beso otumfo sa onye na saa bra ne maame ne Asantehemaa adafo mu wonfa ensom na hɔwo United Television su ne abusua da mu nyina ase na poso hema adwoa yeboa agye enne me ne mpanifo ne medwumayefo bebre ene atwa hia ase aye adwuma na yede esom mo ne kyerɛ mo ne ma ekoso ɛwɔ Asantemaa mu wa pete sei nyame adom mo so a nyame adom bɔkɔ na de da ko mu yɛ kyerɛ sɛ yɛna na ne da fam tie ne abre ne da yeko nana Asantehemaa oda hɔ uni no papa me nana no uni no sɛ na no wɔte ei Asante ne wonya asɛm bi akwa ɛden no kɔno hɔ ɛnkɔ bogya wa kɔno hɔ kɔne ne ntra ɔbɛkyerɛ afotuo asɛm a ɔde bɔkɔ musuom kɔ ɔbɛkyerɛ kwan no afa so na ayɛ dɔdɔdɔ ɔdɔ nipa bia nso mo yɛ firibuo kurom ɔkwam twetwe na nane me Asantehemaa na ɔyɛ ababaawa no no ɔtena se di asɛm sɛ court dan mu no korɛ ampa no korɛ sɛ no court na wɔkɛseɛ na wɔkuma na afiri hɔ a anyɛ yi a ɛne ba kɛseɛ mu na ba otumfoɔ no anim kɛseɛ mu na ɛyɛ baabi otumfoɔ ɛdeɛ no saa na ɛteɛ nti na yɛ nipa ne abere a yɛbɔ birikyie ɛnɛ saa Asantehene court ne Asantehemaa court no ɛnɛ yi ɛda so wɔ hɔ ɛda so wɔ hɔ sɛ mmara agorɔ no firi tete ɛda so wɔ hɔ na nam sɛ aban baeɛ nti yɛkyɛnkyekye nneɛma pii nanso otumfoɔ deɛ nkyɛnkyi da eti ensem ben saa na yɛde obi kɔbɔ korɔ no obi kɔgyi ɛkɔfo obi yire ɛde ensem na ne yɛde kɔ wokɔdi ensem a yɛde kɔ ne deɛ akɛseɛ paa nsɛm akɛseɛ awudifoɔ ne deɛ ɔma di bɔne ne nkonyasɛm na awudie nsɛm ne deɛ nyɛ ne nkonyasɛm ɔba ɔbɛkyerɛ sɛ ɔkonya da nifa ne da bonkum ɛda bonkum ne obi kɔfa kɔto nifa na wakyerɛ ɔkɔ ase fa kɔto nifa saa ne teɛ yɛda papa nyame ɛnhyira yo abusuafoɔ mugusu a mo hwɛ United Television mo kakra ma me na yɛfrɛ wo sɛ yɛfrɛ me kɔdwo agye kɔdwo bɔde ne bi ansa na mebisa ne yɛaka bi a yɛtwa mo mo mpakyɛ mo wae
Yo, me bacho ben ya mubo your friend is your friend Kofi. Your friend Awisia Jesu na owe efetete. And then I didn't body. I bet a group in the affair and Kofi. Kofi. And Kofi no madu man say mo ba ben. Yes, your baba wa infiano. I and next Sekadwan and nam. Tim Kofi Kwana Baya or Hebrew to infant to Kwandi say Santa Hinon. Ah, Uncle Feno, Asante Hinon Kwana to me bobi. Santa Kwana to me Edenam. Edenante. Masani won sa hifunu bi nso ba ben we bi no body o machi. Obia one de. Ba ba we de we fia hatambia we fia ha. Aye so mo hanko an. Eti we say nko na atentebe nko. Nko atentebe nso nko. Na afoforo bi sa wo because I ben we me se bebre wo ho. Ye wo entahera kwakuranya ana kwantwema ana ai kwantwa entahera kwakuranya ana ina nkofi aka ho. Eti kofi ni nipa san na ebo. Nipa enso. Le boy no ene se ye wura ni abere. Aye eboma ewura mra bibia to nani. Ase awisia Jesu na wo wuyi efitetetetete. Awisia Jesu na wuyi efitetetete. Mo san fanyem na mintie sasam na mo kan mete a. Me pesa yo bona. We say no ye bra obi afri mu anasem kese bi ye de ko ayi na se eni gie nso ba ye bode he ene beberebe tinya yi ase nko na mo bo no say ye bra jade o jade ne ne di ade okọ be jobo say ne na ekọ okọ peta ne na ekọ ti be onam bi ade ye ka no ho na se nkanya se yie na aba na bia na ade ana adwumadi foforo ase a nka bibi sai na mo bebo bi se be man ofiri kokofu o du bankoto ye wo dunsan so ache ye wo just edoso a champon ye wo enyuma hodo bebrebe abebira ma nwa kwa bati no nwamne no abemu ye wo we kankane pechia ye wenya eno mo ba ko mentie se do obebo na ye de he ye baba aye bemen ofiri kokofu bemen ofiri kokofu bona mentie se mete no eno bra ba na ebo papa yi se ye mo kankane ye di aden no ene ye bo sa ayi kankane na ye nhwe se na esu ye ntie se na esitie medical bo manane ono otumfom na ne osebere so adwo sei wo sei kronkron abenkese asutwumasi amponsem owusu panyine ba sai tutue sei anopa maachi ablawo that is otumfo no ye chia no se ayanopa ha bebi e tumi de ma no but se ayanopa maachi eye wi ama ha o se enwumra maaju
adena de pa we kankane no ti asamba na mode ka no kankane tese untimi no otumfo enye pe ha obi ho a o penitumi no anya enso nya ti ka kankane petu aye wanya ha boa woson ha kankane petue wanya ha wanya kan se aboa ketekete ha so opese wo yete se woson no musa no ha na se jata no nani din ti se jata no musa no enso ye de ya untumi ha to petu aye enso anya sa abenya mu wei madam fu bi your man ne wodi oye dwumede no mabeso so mo kobo ma ne kakra ma me se yen dabi we dey kwa dey apart from otumfo nko a be we dey nko ba bia chiso besre se we no ani sika dwa no ne nantie ti be bia sika dwa no be ko bia no ne abene ka ho ti be bia sika dwa na nko bia no dey abene nka ho mate yada mo ase papa nyame ehia mo ene yegusua esua niema yegusua ensem a eye ayentan entie yegusu ehwe niema ebi wonu ebi krampo ya brabo mu nyina ebi anya de aye yetimi enya kwanya etimi ehunu bi etie ema wure mfi se ba bia ye wei yada soa ewo hini fie eye kumase manhyia hemfie ana yegina sa ebreyi emu ane yo mama no madaro mampacho metimi ne mo akasa kakra ayo papa bacha frau say ya frem nana ofosu entwi otosu mienu nana ofosu entwi yo nana wadaro ma cheche kakre mu ye hefo mu ye fego bi ana yo atene group ankobia group atene fo ne ankobia atene ane na we na atene no ye de dan na adwuma ne say yo na adwuma ne say titimre mu no nagela no na asante we kokon edi bo otumfo ho bai na ombe pa brofo mbe pe asikadwa ya chi otumfo akọ no na yedi ni dwane edi bo no ho bai kese eba unhu sekania wo ho ba so na najo ayekania ahrempa ana afesu edi pa kwa ma no ti ya ho bambo mo otumfo eti sa tani ye kita mo ba so aye be so eye na mo so ana se ebre bi otumfo pie bi amoso de we ye na bre bi a oya de kese biara etimiye edidi nanim ya de buti no ho nyina ya de boro bai enti sa asam no a pa finu se de kwan be dem no anya kwan akọ enti tane na ye kan no se yi nete tane no enua ba na mububudi ye papa bre abe papa ene ye abe pa abedua ana mukochucha de awo ene de eti enu aye hu sana mo na mo dwumedi ase ena so mo de ba ho aye ba ho eni nti ne wo ho ti e be ubepia na no ne de ndi bepie ana me ka se so otumfo mpie ya anya de amode beba da bi se aya de o ma ne dia ndi ye mfa nantisa ye nantisa emra kra makwan se wo soro ya no waso na de na ye nye disa ye BBC a anu ye frɛ a ye yo na obi aye na mamre yo wase Sanwo isa mse nipa patna ye tufuo ni ma otufuo na eba ye wura eba tere yibie kwama ma owura mo ba ansa na samanka na ba na se mo mu difa he ye samanka ye ne bie kwama samanka ama samanka eba edom nyina ye ba wo mo ba ye ne bie kwa mu se ye ba na se dom ne ba samanka ba na otufuo ba aha nti na me isa se no o sabi nipa hunu bi Praise ye the Lord. Isn't God gracious with Ghana? Indeed, He is. Eradi do Ghana Bora Afi 2017 mo as